Yadunu yenshe amanhodoɔ emu ensemo na yɛkɔ Palestina wɔmo atuatedom ekuo yi bi na ɛdentrene ɛbɔ empenyifo sɛ wɔma nhwɛ yi a nipa bi a wɔmache wɔmo no wɔmo bekunkum wɔmo nyinaa. Na ansana eno emunchemu ebeba na mamemfa wo enko Kwawu na Kwawu hene ye DASEBRE AKUAMOAH Japan na ukai se opanyi wafiri mu na enam so ama empanyifo de hyehya hodo pinua na egu akwan so ehwe eho entotoye na ne saso no ahemfo we Kwawu Traditional Council DASEBRE AKUAMOAH Japan tusumienu edi omanim no ahyebo ese wo ma wo beba ye no ene eho totoye nyina no panyifo bambo ene hyehye awiedu. DASEBRE AKUAMOAH BOATEng no enche no wode hyehye so ne senti nananum ahye se efira hini meboso de etoso dunum edikosi obubo boso de etoso adunu nsia wa bra dedeyo ewo Kwawu ene ne mpotamu nsɛmtwefo nhyiamu a ɛkɔso ewo Kwawu abene ɔkyiame yɛsie edukɔ aben ene gina nananum anamu kasaye na wode tu dwa se wɔbɛyere bambom wɔ honom pa sɛ bɛyi a ayiyo no betimi akɔso tɔten security no kwasɛm nyame ɛyade a ɛho hia papaapa efisɛ wo ye bibi edom na ebabewo Kwawuman na adaroma ye ndehye yewura mpare aye nyina anim se oda bambo dwumakuo ano no ye de krata ya famane ne amamre kwan so afamra kwan so e de krata akwakoto nanim ama ono so agyen fel so se no kwasem nyame no obehwe se bambo de emu bayire kete titiu baby ayeye ewo Kwawu hene ahemfie ane Kwawuman mu nyina bambo de no kwasem nyame no ye behwe se bibia bekoso pepepe eno achi okare to aso se wo mo atete ne mframam se nipa bi no mo kase DASEBRE AKUAMOAH BOATEng ayiyo no emaso anokure bia anim wo ka mo manfo ate ase se nanom de hyehye yegu akwan mu a dotiye no obeye amigina me nuanom akyeame nyina namu ama ye nuanom sankyerofo ate se DASEBRE AKUAMOAH BOATEng ayiye no ye beye ayiye no setie biara na nanom ehye akyeame nkran se ayiye no ebeba so na ayiye no beba so no da ye be paw ayiye no ntoma amane ne amamra kwan ama ayiye no ahye ase eye bosome edu eda etoso dunum ye be hye dwumadie no ase awia no miensa ekokosi anwumra no nsia